Yes, I've sports of one o'clock for commentary or Abruchikwa Yemkobio. Aye, baby, Nimua, aye, Bunsun Quanta, Mano, Mikucha Zubi. Yani assemblyman or entertain commosa to Tumdia, Yani assemblyman would Nima Semi be pa, Yano entertain commo. A brantie, a cobone bra o Libya. Na ekwaye ofa asunye sikano sa sikano kwa yese wo pa obre papa ansa na won saka obre papa dinas no wo bre papa ansa na won saka ena baba wo bi nkomo kro ni medi wo se sa sika wi abrante no kra no waye lucky he sikana kodi obi botom sikana kodi obi botom noke eno abrampa ene papa no etwetwe nkomo yanhwene ye money ni bi na emu na ho papa but benya ensem ba ko mienu bi ewom na ye de atache na ye de akoyanim yemfra brampa mra na ye mo papa no ne no ye mo papa ne no papa kuju no sahwi ho no ensem esisi ewo MPP amanyoko nim chairman mu a woton cement sopra cement ya waji check no abrante nyese bi obefidi o wokura ni sika o yakoye hwehwemu so akwa withdraw sika no sana chairman ye sana panimu adi wodaku anim eye enu ti no yenhwe na yemo anini bi na enkomo a papa no ekoso enra no yenhwe na yenmo ebi enche yetiefo na wonderful yenko Joy Cam Roofing Company Limited. Joy Cam Roofing Company Limited. Yanko penchansi papa emfa emoye danso. Ya penchansi papa dia Alozen, Self-Lock, IBR, IBT, and Erotal and Metal Trashing. Na wonderful sam Erotal no no na ode ebo danso a nsuo to a wanhwa wonte se nsuo to ade ba che no bo ze from afro na Joy Cam Roofing Company Limited se make sure say o ton chance papa wona wonim no akodare carpenter dwumam no otumi boda so pagam na nsuo eguda no so ano na esane no wodofo sankrofo no e no den be ma na watumi aboda no so wodofo Joy Cam Roofing Company say se ubatachi ubehu won ewo ho akra sunyane wa Kumasi ha ubehu Joy Cam Roofing Company Limited Bogatanga Kaswa Tamale Joy Cam Roofing Company Limited waba juma wamanfo dodo no adan no wana aboa amomo tumi aboso 0540 125 816 0540 125 816 and 0551 009 000 0551 009 000 a Joy Cam Roofing Company Limited and a mekanfo na mede amawo odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremodifo ba ko pe wo Pia Santemem Ghana mem eni wiasa fa na nyina wono ene ye friend akwanchereja ono ene ye friend akwanchere papa odifo Samuel eno no enim guase ana sa wade no ena enkoyi wakwantu sem aye bisi basa odofo unya yefunu na ade awobawu eya kwanchere ketwa bi ena odifo Samuel Prayer and Counseling Center wako kanyoma abom na wode amaw yakọ na kache ewo manhia hembobo ano Ajaba Family House wa eho ena odifo Samuel odi ni dwuma akwanchere papa no akwanchere jano no ade bia dani konua eda so no agi so D4 Samuel ena ebetumi ayi ede afri so 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405519 0578 405 519 Ayo D4 Samuel Prayer and Counseling Center eweye brim na enyoma enkonkai emfa emayen yakọ na ya ne Smensaba Clinic enko twetwe nkomo sima edu eso pepe na yemra yenkomo twetwe ne so efrise asem aba santimem MPP chairman waji obi sika ko yi check no wayi sika no check ni kura no wayi sika no won for cement man wa wo se da eno ne asem wa eda ya apro so yetu no sere ene abasa ye ne Smensaba Clinic kan twetwe nkomo simadu so emra sesia panipa mema wakwa aba Oforisuo mejo so bibia boko dia jami adumo na we
kama boni bia ensi ye Spencer Bar Clinic ko ba ye no obesa wa sokọ mampon na adanse a amanfo edifa Spencer Bar Clinic no eche wotwe hunwi doctor asoye tesɛn Oforisuo nyame adom na erade agya mo pai bonti clinic odie bibi ekoso tote Oforisuo oni mediji se bia yesi aba free screening ye na nansen ye you know na ene me call clinic na me she yin sa we be se ye hwede we nyame wo maye na me ma mi bi ba ho no mo hu me say doctor na mo ba se de bia mo ba mo nka mo nsem no a na ye hu ni se bia ye nim jo chese papa ne maame ne ba ho no na o kire na say o stroke ne ba na free screening mu anu ba ana doctor nya abutre reflex doctor nya abutre miamia ne na asne chese o ba mu say maame nti ma hu de free screening de no krasem say ma hu na de wo kai de na say o ba no ti hu che mu asema me ka say ebe peja free screen say de aso fo bi bom paye ma mo ti hu che mu sorry ma peja hu che ne o se chase ye bi ofio no Oforisuo eyabem okay but because ya come here so mo ba free screening ni na especially stroke for no adanse na ban ano odin Oforisuo bia na obi tikem na o si form ana se obi hwe bibi nti opese o twene ho a na ope number no 0240 61 60 ewie ma e bibi kakra nti so frɛ na se nmewe nyaya koso afre de a obenya ame adi nkomo no Oforisuo de bia ye ba ha ye ba betufo na afa ya kire nneoma mu ama nipa atiase ehu se Semens Herbal Clinic obo ade ne de be so asantemam ne Ghana mamu emayen because ayare hwa nyame adom ye de ma amanfo ano odin Oforisuo mi anka se to da yare bitumi ba ho mi hwe stage ewo any baby edru na me say bom tim say na we die asa no ya ye den so Oforisuo ye de ne be fa mfidie mu na ye be nya abotre di nru aka no na doctors be nya abotre di omo nsa mia no ahye ne ye no Oforisuo acha 3 days 4 days 5 days obeba for review no the dance ye ne nam ebia ne no obi to say Semens Herbal Clinic e wo he me pacho ye Kumasi Asokore Mampong me pacho enye Mampong kunumu ho Asante Mampo ana enye efidase Asokore we Kumasi Asokore Mampo ye tek ejija ho echi wo no ma me pacho ubetumi enya ka Dr. Mensa Keretia also kwa Asokore Mampo na afei wasi wo baby o hene state you no Asokore Mampo also besi wo baby o hene state you no ana Roman sorry down usia busa akra so ko Semense bo betre ne sa kire ebi o Kumasi Aboabo traffic light na se wo ugina ho no ma also benya card aba ho ana afei Kumasi tech mo free kran ka soa ene ede bia mo ba no omo ma adoda ne obesi wo tech usi wo teka uso kwa Asokore Mampo be chiro taxi utrema so besi wo Semens Herbal Clinic ye besi wo clinic na nimu a Oforisuo be no bi to say eho yare be na mo hwe nyame adom ye shek yare biara se nipa ne fa ne nsangu ne bonkwa de a wa yare hwe wo honom emre bi doctor ba na o kan say mi say Semens Herbal de ya kamia ye say aye warehouse ana say mo kese bibia bi urama obenya bi bibia bi me catch say on say de bia me ba me ka se mo say obo ade bo ni wiase no ebibimemu ha ne wo yare a eye indigenous to ebibimemu me ka say indigenous na che say yare a eye no ne nim say yare we de ebibimemu yare malaria ntobro ne sa yare ni nyina no e ba na ana o ma meet me hwe wani aso me ba die we na e ha ntobro na e ha obemu aduro no ampa obenu aduro kakra bi de ma no ampa na ho ato enso say enam ye lifestyle ne bi a ya fa to ye ho so suatra se bi life a bi a ya fa fanti yare a na ye nana no manhu bi da no ena sesi enya sisi akura kete obehu 20 years no diabetes sebi enam yare gonorrhea syphilis chlamydia herpes genital warts Oforisuo say to date o ka genital warts obi nim enam yare ni bi o no Oforisuo bada se egu obi sebi ne ba na se de be ma so a wo hwa ontumi ndidi etumi go te se sebi koko akese ne tumi trebi die tumi se sunflower na bobo na se o chese Oforisuo ontumi hwe na ne ko eden papa obi tumi num no ama ne hye na asamba eche yare na no de eye no na so Oforisuo say yare we nyina yare ye lifestyle na de abrayo ne sent no obi ka say abrofo yare ne sent no utumi hwe nipa na nim na unhu say say yare we ne ha no obi tumi nya ulcer
na ulcer na ono no munuro we ye ulcer duro ne refi se ulcer na eguma hodo ebetumi ato minimu esophageal anase betumi ato stomach gastric ebetumi ato yemade no duodenal so ni nyina ye ulcer na mu ahodo so on de no ansa ono ulcer ti wanoma ohu anu aduro onima de krontia eno ne ma semense ba ye da asonko no ye hu se yare asese ye sofa no eye yare a ya fato ye hu so lifestyle na dia bre anasa abrofo yare ne sent ye nam abefo kwa so broni kwa so be hwehwe yare no na ye hu yare na ha no na afa ye de ehamama ehahan a ye bibimamu hade etu ase because they be ameka asem say yare bi won ma betumi afa ye no betu aduro so yes ye do we say oh that's what lifestyle enye saa na ebibiduro tie ebidro tu ase ma wo ne senti de dia bibidro sa nemo ye de abefe kwan so ana etwe ka abefe kwan na ne sem ye do be run lab ne nya botra hyehyɛ wo mojanim eno na mietumi wo say yare we say yare we ebie wunya edi mre sei ne senti dro we ni we ne wo say de ma wo afi ye twi mojanim ye fa ontasuo ye tumi fa bibi unipadua no kwa bia utimi kwetumi fa e de give information na ye pe because ye was state of the art unim so for you say clinic e was amantem ho de so obi konas wo ye lab e wo soro a na say mu odu a ye direct o ma ba semense ba e na kire ye mfidi a ye wo no e die ho o ma me anka se koye we bre wo ba bibia ye no ho no mo ni agye data information ni hu say wo yare ni we ni agire no so ahyew o hyame o yare e ye den stroke o for you say de ye doctor e de ne ba ye specialist e de ne ba ho no mo no say ama stroke ya ye de kra de mpese be bo so because ye hono obana wo stroke ya she wo stroke na mna hwe na fe say because of it when say nipa wa yare stroke what the whole 5 years 10 years on say be ayese be 5 to the ujiri say onuma aduro na condition here normal on sare betene it has taken a long time na ma on sana esa eti e wo say ye tumi massage you know na say doctor miamia on na say e ma o muscles ni yin nya sa revert back to say the na sitie and sana ba yade ni nya no e no sent na the specialist about unim so for you so e no obi ba ho no ma sabi on te pampan doctor miamia ne na ase emiamia na ayi na fe wate obi so ma ontumi na migraine akese ni ti dwan wanum wiasema duro nyo for so enye yare bia na enum ho aduro yentie ne obi enum aduro am wanya ulcer because aduro no onum so num painkillers pa utumi na ulcer eto obi enum nduro akese anu no mayi a wade aduro so am wanya ulcer wo se nipa na hu wo ba semense ba ye ni tam ye ma oduro ye ma doctor nya bo se emiamia wona so nerves ni bi because nipa duan de ka kire obi an nerves no na kire obi Oforisuo obi tuma say doctor me nti ayu pampan yo ezo so behwem na oni yare bia wo nemum nerves no ane ho aka me sent doctor benya abotre miamia wo na ase ye was specialist o undertaking nyina esa ye therapeutic massage enye sabi massage asabi conform massage bi na ye massage sawo yare sawo yare adwuma edie no na afa wachi so obi on ma Oforisuo na adwuma wo ye nti no na chi no spine no amana kwa sei or sorry na ya asem or nanti abeka se ochia ni nyina ba doctor nya abta de otompa so e massage tunu veins ne o bones ni nyina ma bibia si kwan se otie yen na watie nka ekofo di yen wada se because for you to se etie anum kroma mi clinic bi obetumi ni se sirebo se ye ka stroke obetumi assign semense ba ho se wo de o stru ye stroke pe wada ho ache se den fabra semense ba na hwa ade wo de no ye ulcer wo so wonu wiasemu nro nyina enko fabra semense ba na dance yankofo di bedi bi wo de na hepatitis B yesi ani aduro wo wura hospital bia wo anya no aduro bra semense ba ne bra be hye de ye ho na obi ba na okọ abochiri okọ ye test no hepatitis B oba ye test ye hu stage o ye viral load ehu virus no duro woni mojam no Oforisuo ye hye no 1 week yet mi sane yare e mo the results ne san ko gene papers it wo tie ya wo de ne sen kidney problem prostate enokra de enka ho asem malaria condition ye den utie ya de free number no ye number no 0240 61 60 61 0240 61 condition bia eda wo so free yen ubetimi so ahyeda aba se me dem pese me hwe mojem ehu de ha me pese me kidney function test liver function test me hwe ni pedani nya betimi aba ye de be famfidiem amwo hu ni nyina Oforisuo ye ba be sori no na ya anka agan a na ya ama
Amanfo twa Awurade Nyankopɔn no kra de se me ba akatima kapia gro no ka emre bia me ba na emrenti yantuma nka se obi for doctor nyam no ya gan themselves na doctor no na ye hi o Oforiso esu ogugu esu ogugu weda no so de ne ho aba Awurade Nyankopɔn Oforiso eso member bi ti abonte by this time eso gina so che eso gina so che ko nsu madam me ka se ye adwuma no o tu bi ye me pa cho utie yen edo ne ye Siemens Vital Herbal Mixture na hotadin ni be ka se aka gangan no ana se Ju2 and na bi na de mai me pa cho obisa se edo ndie ne be ma wa ye mre ompem me ka be ma wa mpra se sie ne wagem udi shame na aba obi zo na sabi ofa match na adwo edo kra de ebu e ma ne dwakra asen bibia obi zo na ne be ma ne nsore kra o enso ntini ne nteye koto agan anase Siemens Vital Herbal Mixture no ni so ne capsules no ye be kire ode be e bia no ba ne tike mu oba se doctor me pa cho oba no tike mu me penentem anase wo de no kra de o ti abonte se de making o we so wura dem etu fa be bia to ansa no akọ fre doctor ye be ma dosage a che kra 5 minutes okay e wo se be ma ne mani mu so na o ti ko digumedie ne se de o si pe no me pa cho wo ti o yo ba uni atenka be ma ne sori kra no oba na atwetwe ho because won tehwe uni infection kwa won to kotobi sisi yare Oforisuo sisi yare one wiase mu nuro and one person make ho asem bibiri because to aduro na aduro na ani ho adanse e wo de so one wiase mu nuro nyina wa bre wa ko hospital akwai unya no aduro koto agan ni bi na fry ni ma dosage nanom na hwede usisi yare after 3 to 4 days se usisi yare antwe ho ankwa brana Sompa ne ka de wo so ka me pa cho yo ba o mensisi mayi ene eba adecha na ateko Freya ni enchira o agan no se de obesi anom no na hwe se de obesi ano ebio kokote wo so siatica oto aso twetwe o na aso twetwe no Oforiso o manage sem se aduro no enkofo na edi adanse ne mai obi fra me pa cho obi ne ka asem nkoto aduro mi sisi yam ya na o se me nkoto na me nom ne sen obi fra me pa cho me mema na emre ana obi hu mu na o se me nkoto bi se okọ ho vote on side on kwada se de aduro mu nsiri fo okọ bromam abrekum ne doma ho Mose Gideon Hene ne sank of Clement ma ebeje wonsem it would yan say Raheba shop e Ghana ha nyina o do kwa wo so pe Siemens Vital Herbal Mixture anasa agan o to afre doctor ne bi say doctor agan me pa cho me de menom ne sen me ma based on yare abeka kire me ma dosage a onoma u be hu de kire na ne ji me say Ghana ha ba bia se me kan ebi ho okay u Raheba shop bia ebi ho so pa outside Kumasi afre me say doctor me pa cho me pe bia to hefa ne me nyame kire anasa me pe bia tu because regions ni nyina ye the wholesalers akogu ho ehun hia so be Kumasi o frɛ ya regional obi e be kire oba bia obenya bi na wonya bi ato number e di juma ni bi 0240 61 60 61 me pa cho emrena so tu betuma frɛ ne edi nkonfo no okay Spencer Bar Clinic na motewo mu kano Dr. Gan na wotene kano the Spencer Bar Clinic etumi jo ene agan wo dia badwa so no Siemens Vital Herbal Mixture nenye gangan soja ni dia so akwa so okuratuo soja ni okwa akwa eso okuratuo na if possible kura no eso nya bomb ni bi uja atompa so kikibam ona wo sen no nye de hia ni kasa nyina no oyiri beja wo frɛ yakɔ Siemens Herbal Clinic na yenkotu yade na se asokomampon oni rural bank no na edi enhwanimu wodofo yetam yasem ato aproso efiri eno ayetu nusre ene abasa na asefem papa asefu sema ewom ne se MPP chairman mua Frankujo na edi amanfo ebo papa no hwe abranti a wakobo na brabo Libya na wakosia nkwansia wasia no Libya broni se jisika kotra ukrom Ghana fakobo bra na wabaye ne ma no check no a na wonfa komas enkofa cement enkogu no so tom entonte so mfa so a Frankujo sikoko sika saa ne frɛ no a wo ye MPP chairman wage check no akoyi sika no a bra wonfa cement no ene nyoma ka ho ama abrantie no abrantie ne ka o na busuafo ne ka o ne papa ne ka o ne maame so kra ne ka wafa sika no kwa oni kamafobia enti sei ne etra wo mam ekono na enu adankomo twetwe ekoso ana ye hwe se ye bebo onimonyamfo Frankujo ne voice no sa abrampa ha mo frɛ no mra
na yenhwe voice no na yemmo voice no abrampa wa ha wanya voice no yemmo voice no na yentie die Frankujo wokan ye eche Asem Mpe Nipa dwumadi no ye peso manfo tene ne kasa kura betumi a kire nipa awodwo na mentiase se sa nipa we de mi de kan difo ma no se woni kudom kase we enim mentiase kura ye kotie ne no no Yenina ye tie Sompa. Sompa FM. Meginazo. Yenina ye tie Sompa. Meginazo na mo. Last year, date na a war session so no. 7 December 2022. Sompa FM. Na honorable here. Abrante na by na sama o kapa yigina so me say oso wo mu na de brew. Enye se bi o send it to account bi e. Oso man send it to account wo de check in the brew. Oh, okay. That's one I was saying, no. Okay. Okay.
meet you. Yenina ye tie Sompa. Sompa FM. Honorable. Honorable. Median command me person no din and say wakola and so ye kronfo so na awia wo. E mo de ye yen Sompa. Abrantie ne se check na odi aba. Enya abrantie na de bro. Enti se enti honorable say abrantie be na nsa kan sika no. Enko kwa wakola na mo. Also on a branch and about Fiena. And this is one farm branch and a Madia and a phone. Now, one of the Okay. Penny check no una de koma papa no. Bacho be my boy na boy de koma no. Na che so wunim so ndo ye adwuma wo store ho. Bacho ane. Okay. Omna Samuel. Oforisuo be ma. Ya to soro ya to fom. Ya hu awia na ya hu ehyen. De di kan no ke ya do be ma me chia wo bebre. Me nwan ma me ka se omu fra ya ba no omu fra broche na o ma test me say ni sa na Ghana te. George ne Afro ne Kwame Apia Chesa munya fra brocha babedu me mame Emma ne mane wo mo ya mama kwaba me ne band ye yenko bi yete ha nso kra ye man Oforisuo se asem ne da no papa mo so ye den MPP chairman ono so akakasa na Bia West. Okay, ono akasa Yenina ye tie na Sompa. maami bi wo esre so katacho bema etiase na okana ne times bi wo se esre o se esre Ghana no ma ha dwen no ma ha unim se me kasa na me station bi me hwe program bi wo another station bi na NDC omokoye program o ba bi ena omoji nnuane free me fancy rose and mama maybe ye nnuane t-shirt me kai bibisa asem ne beto ho no entempa na NDC fo mpanifo bedum gya no e kana na nipa na de no bedum ya hanom ya nyama nyosem abade dum bi asem bi safo akohia asem bi pono ya te ha emre bi asem bi sisa ya na no den Samba kaya
yɛtena asɛm so yɛnhu MPP mpanifoɔ bi a ɔmbaa bɛso asɛm no mu basɛbesɛbe mpɛ aduasa yɛtea no yɛ support obiara mempa ɛbɔ ne sɛ mese ntoa yɛ ɔmo so ɔmbɛbɔ yɛ bɛto abai aba bi a wɔbɛba bi a wɔma justice nyɛ adwuma ɛna ɛbɛboa yɛn yɛ justice ne court asɛm ɔmo sɛ na wode obi ka ana obi sisi wɔ se fa me kɔ court because ɔnim sɛ ɔhɔ no ɛbɛkyɛ process delay ɛbɛkyɛ nti fa kɔ court na mesrɛ sanke court asɛm kɛɛkɔ ɛna process no ɛyɛ short ayi bi a ɛnyɛ koyoi kɔfa lɔya meji wo sei meyɛ sei a ka court obi abɛkɔ aberanteɛ yi a wɔte ha yi wanyere ne ho a yɛtwa ne mene papa yɛ bɛ defend you ɔno so defend ɛkɔ bi so yɛhwɛ nɔɔma bi aberanteɛ na wɔno no de sika ne kɔmaa no no ampa wode kɔɔ company papa yi wodin mu wone wabia ha yɛ ti sɛ sɛbe medetara 1 media anaasɛ sompa kɔdi nkwasasɛm bi ne yɛgu adwuma yi ho fi a hwan ne ɛsɛ ɛbɛkye me adwumafoɔ mpanifoɔ na ɛda ɛsɛ ɔmbɛkye me sɛ how so wode adwuma no logo anaasɛ ɛde nam ɛdi nkwasasɛm ɛgu adwuma no ho fi yɛnwɛ wɔ kasampa wɔ defende ne ho wɔ nɔɔma bi ho ɛkwan bi so ne yɛbɛtumi aka sɛ ne ne yɛ adwene sɛ ampa ebi aberanteɛ no ɔte store nano no wɔno nso yɛ kululu bi twa gum ɛtaa si na yɛmu sɛ sɛ ɛdeɛ bɛn na wɔayɛ afa ho sɛ wo cement ɛba no sɛ yɛ 20 bags na ɛba a ɛho sika no abɛka wo nsa ana bi aka kwan mu wei deɛ aberanteɛ yi ampa yɛhwɛ a wo biribiara wɔ shop hɔ no ɛne na ɛda TV so yi check a oyi so yɛ invoice ne ade wo stamp si so biribiara no ɛda di pefee aberanteɛ yi ɔno na ɛkɔtena baabi ɛna ɔkɔtwerɛtwerɛ yɛ anaa adu time yɛbɛsrɛ ɛnɔɔma ba a momiɛnhwɛ ne yɛmfa nɔɔma bi momiɛmfa tumi bi a yɛnya ɛwɔ Ghana ha ne sɛ bokɔto sa akrama si apata so a nipa na fo no gyata mɛhye ɛnɔɔma ne yɛyɛ sɛ yɛ o yɛnso a na yɛboro yɛ ho ɛwɔ la yɛkɔto aba aba nso yɛto wie a na obi nya tumi bi a na ɔde yɛ wei meka sɛ sɛ wotie nɔɔma ɛkɔ so a mede ɛhɔ deɛ ɔmo te ɔmo ka no asɛm ɛnyɛ hɔ na mehwɛ because sɛ mo ankasa nso matena hɔ ama nipa no wɔɔbo mo ɛwɔ kwan bi so deɛ ne deɛ aba ha ɛho asɛm na mede yɛ ka yɛnwa bɛma no wɔtie ne a ɔmo nyɛ very careful ɛnɔɔma bi a ɛkɔ so ɛwɔ yɛ party ana party kɛseɛ mu either MPP or party si aka no sɛ obi case bi ba na dadɔma no sɛ kɛseɛ nte sɛ ne yɛde wato biribia na biribi ba ka wo kora ne yɛfrɛ wo ha no ka no sɛ mpanifoɔ ma yɛba sɛ sɛ wofiri 1 wopɛ sɛ wo san kɔ 2 nsɛm wɔ nenam hɔ wantimi ama wasɛm abɛdu ha nyame ampata ɛne yɛkɔ so yɛhu deɛ ɛbɛhu a yɛde wo picture bɛto so because yɛdɛn Ghana na yɛdɛn yɛwɔ no amanfoɔ na to aba ma ho na me saa nkurɔfoɔ mu frɛ mu delegacy saa nkurɔfoɔ yi yɛ na ɛduru ma bi ɛmɛ ya because Ghana nipa kakraka yi bebrebe yi wɔn mu nko ana so esisi na wɔn drive yɛ ne o ɛde yɛkɔ ti deɛ wɔnyɛ koraa na yɛdɛn nneɛma bi afa aseɛ ne akɔto aba na ma nipa korɔ wɔfɔ so deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ yɛn nuanom apolisifoɔ no so no ɔmo ne aberante yɛ ne ne yie wɔ kwan bi so ɛde ti na meka saa papa yɛ akɔ akɔtɔ cement wɔ deposit ne bibia hɔ wɔ show ne bibia ɛde ne twa pepam ɛwɔ Ghana ha wotimi fo ano hu nkɔgya office bi ɛnkɔ kasa matɔ adeɛ ne yɛbusa sɛ ɛde ti na watɔ adeɛ na wano saa yɛbɛwɔ wo bɔ tɔtwe baabi wɔ show bibi ɛti saa aberante wo so ne nam kurom wɔ de a mo apolisifoɔ na ɛsɛ sɛ mo kye no mo kye saa nipa no aberante sɛ wo na wote ha ɛna ɔbɛtɔ cement wɔ hɔ one man ayɛ invoice one man bibia receipt bibia ne no man nsan kan anyanya bi sika no ankodu opani wa na wo so omia na me de check no koye ma wie bibia eni na wo pani nso ya busa sa aberante yi wo so wabɔ ka bi ana so wayɛ dan wo de amomo sa aberante yi ɛna ɛdan nkɔkye nipa no na sɛ bo kɔ a embra bɛ no ne kɔka wo fosu ɛkwan yi so asira so kwan so wo kɔ no aberante bi kɔfa ɛkɔgye obi girlfriend aberante ne matwo man ho den ohun do akɔgye ne girlfriend na ne wo sa tata nso ɔbɛbɔ no ne wagye me girlfriend ma me kɔ me ba bi ɛ kyɛ sɛ wo so kyɛ me nti
yɛnka some. Ɛna akwa no boy no call police station. Ɛwɔ saa akwa no so. Call report was my girlfriend. Macho maybe abɛgye o sɛ humia ɔso obekume ɔbɛbɔ me. Timpam kyɛw. Abrɔsifo ne yɛbɔ saa nipa ne di pɛ ɔsɛ dabi. Wa akwakye ne bɛ akɔkye ne ba de ɛbɛso asɛm no. Wei. Ofosuo Ghana. Na sabe mitimi ɛho a nka mesra pro. Abrɔsifo ne ntimi ankɔkye nipa no. Ebi ni. Nipa na abrantie de sika kɔma no. Ɛyɛ wo opani wo wedding wo shop ana wo company. Any year so way the amount a better TV so. And waba. So branch any criminal now cofa no. It was a wo branch here or tia. Ne yet sa boy no. Busansa me ho ade na de me company wo gu mani ma se. Wo so obetua ne check ni bibia ni. Na nso me hui e wo hemfa. Na branch here what we won na yehwemu. Na mo approach for mo so na branch yehwemu. E de ti na sabe obi di nkwasema ne akɔkye obi se. Ye chew ne ne wa dai. Aya asɛm no hwehwemu. Okay. Wadi fala na abrante free ho are na che abrante watra ho che o na otra se onya kamafo woni sika wode kokot na sika won hu nya na wode akoya yi ena Ghana obi bobra ni ye twe ne san enti Ghana nipa bi ho bia jobless ye ne nam akwa because nipa bi ho a nipa na ma ne bo fam ko peso okosoro but ankoye yie weni o abrante akotra se bi la gas hen mo ne France mo odin bi Libya o akobo sires agara isa stadamu nyamia mpata kura na nkasika de amanfo mo kɔ hɔ no ene wo mo kase eno kura ni 3 years sa sika kura bɛka ne nsa ene wo so de pepe bibia bɔ hwɛ store baako ati magisi kai a brokuta paper okɔ police station so yɛ seche sɛ okɔ abrante no we ne kɔkye no na abrante na yɛ kɔkye no wo bi store bi wo bi company bi wo company ni no ogu wani masenti wo ene se so kasa akwamna bede ne kwata de ani wo wani ma sema mbetie ye wo se ayeku ayeno ne se sa adoso eti abrante na se sa yedai wo ka omo a wadi fro no nyene eche no na ukobu sansa me wa ha mate se medinam radio so medinam TV so asem ne ya komeso me nyani pahunu a sebe mpredo me na mo sa akwa me pedibre eti we de me ntiase ne yakwachi dipa ne ye hwehwemu na de wo to ka cha abrante se trase yade ayi wo sample si ade so asan the check abedi wo company we se Sompa company na the check abedi ma me betua ade mbe ya advert ma betua sika ma sabisaki na ma ba mi kuta mu bibia mu se metua sika ma na empanifo to wasa dabi mi pia bonten pe me de mu ko enim kwa se baba ti sa na tie de a ese se so nipa ne sisi aji na ye yin hwe ma bi ko abrante ampa ye kan ebi a na one asam kan wona abrante no kwa kululu kanana ewo nyemom ni nya ye hwehwemu nyemom ofosuo nyamia ne krani sa policefo ene abrante yi ejina ho kase asem na kopia policefo ho nyemom mo kase abrante yi enkonko kye saa abrante na wane na nkɔhye tokuro bim na kɔtɔ ade no enya kokobuom nya nkrama buom na kɔhye ye ne kɔyɛ saa de no abrante kuta ne paper kyerɛ sɛ wa ba shop wo papa woni wa bia ma na wodi saa nipa na betra no na sebi presa ya ka ne saa de a ene de wodi ne betra no na wonya no ene yesu beka se na wodi na ye baako ene sebi predo mo jeje amanfo sika chede echedi se wonti menchi saa brante ne de a na we na nkwache de ene wonso ne saa brante no akra na wato store na no aye baako ene mo jeje sika di na sabi mo ntimi nya saa de we be na akwache wakwa na akwa se makotu sika ma we okay ampa akwa bi so no esese saa brante na corporate for channel ya chi ni shop no wa de a oni pa so ma si de ni yakofra waba na so ababu ama ne na ya hwehwemu abrante sika ni kwase yira ese ne saka ne sika ni nya na kromu ano no ma ha dwe dodo anya for my bread do because of ye ni court sika ye ni lawyer sika okay eti duabo no ebe koso duabo no ebe koso ofosuo na nanu so mo mpe na so asem yi atwade ye to na hi afeli ye si yoyi ade asem ni sika we apete sika abrante wo bofom sika oni nsanka ni wiase nyina no ni wiase nya wo kwa hefa ene ofosuo obi yi sika efiri di bottom e de chew no enye yize o ofosuo enye yize eti so obi kutabi na so de ye business a ne se ekoba se ya Ghana for company for ya policy for o mo hwe ni ye no mianya de ye no so obi di na samba seven predators on the sika o di bia de aye nche no obi ni bi de na ache no obi akwate kontom ya ache no ya na ko jail obi so de obi sika o wo di bia nti ya se afi no
Where are some plenty of police station? You can't just on coach. A person for us, Mubapa, a plenty of tea. Mamma, come up person for any binum, moi, Sabia here for Cromwa, and then the Abrano, Yabako Swabia Ghana, a Radina Copagana, a two may be named just only say, Nemus Ghana, or say, other than Sabaza, Kabasa Ghana, Radina Copon, Napasa Ghana, Ghana. What's some person? Oh, be Pasagana, and Kayam Yen and the Kadia cabbage. Now, Profanabato, because, hey, I could be a Witimubiana Massa, and no more come off will be a massa. Witimukwa. Okay, poor Quabna. Ovosio, Abranti Asema Okano. Timus and Winim, Papa Dada, and we shop and Sana over 2 coin. Because Kroma no Motiana, Gidia, na a winning mono, a Gidia and a Dawson. Afei no on some man and a sopra almost meant ne iron rods near manema on say wo kronki tomusa na say utim pejia nema ayesa frankuju ya kukuska eti ekobasa na se obi obroche kwa no be say owoda nema enam se bi ode man no fa se obi discount no timi dem to sa adwuma wura na council e ho sa ofosio yen check ya de say sika no ameto papa na kanzu mana koko sika ameto na kanzu wakoyi sika no eti receipt no de ntia o cost with my receipt ebe fie no anase kobre mbo koto cement 3 bags receipt na be kire say kobre mbo koto ye discount me to kanzu ma sanity because we nimo no me woni mo fa sika no metuma kanzu to sika ba beto koko sika frank kujo beto kanzu ba one what about to an account the MC am for check no to TV then so won check no on to sa brantie baye eti Frankujo Enterprise yes 8,200 Ghana cedis yes wakoyi sika no eto fosuo abrantie baye ya wodi check no be cheye no o confirm say aye de kore sika say na ba betom account din e but what as here ofosuo mi san kai Frankujo say se me be shop ne ma fa 100 bucks of cement e wo mu a mini wano minim sika dodo ai wo mu ana misa so nim emfaso a me sabeka ntime mane ntoto ayampia medin ho ya wo se obi e wo pe position of MP na adwumo ha wo ye party chairman I will tell you e wo Bia West sefri ho na adwumo ha wo ye party chairman I will tell you I was sefri ho akope MP na adwumo ha oh Ghana adwena kase mo ha ni se mo kanyina no aya kura wo 6 years adwene enkikezi so 8,000 unsaka mu account nim ye di check na ba ba kire wo wa confirm sa adene nie what is your problem and you keep the money sikani nyawo dia wo fuso man fan ko Libya kakra kasi bilai Allah se wo ko Libya memo yewura Kwame Nkrumah ko bie ekwan Emma Buzia no nya kwan bie wo mo kwan no to ho President Buzia ebie kwan to wo no mo a wo mutimi fato krom ko Libya no Tunis na egi amama nyina to mu omo bede edan ebia abrosia to aso yi ebi to aso be 36 30 20 25 na oba na ko blane tare dan no ho na wo prasta dan asa yebondi Ostamalaga bra na ya wrosim memma Frankujo man manin toto ayampia mama nin ka asemu a ebe nipa awroha obosio awo bre ohun won se wotimi koa obie mu mumie won se wotimi koa obie mu mie enso na won se so trowi mu a wodi prasta dan na mota ni bitito woni anatare woni mu a wotimi se yes bra amuchire ya memma Frank Kujo awo pre MP aye feno koko sika memma ne nya no ho saa ewiase opem achechede ni moja dodo a ye pensuo na ye afrem sa panyin weyi ekotra parliament passe obedi domani mu a kasimbilai Allah who had mock my Facebook call
Frank Kujo mock my Facebook hole wouldn't be what I say a year I can be no ye but Penny Cassim say train na be hunu a yasam betsabe train na be hunu asam sabe sa 8,200 yes sir that's one Coco catch ye Coco sika a kwan biaso I will tell you pay with that money na san yema wuye ne didi mu a ana ye fa nkrofobia o madwumo ha ebinom ne do makwatra parliament ana ye ani ye kunko ne daka sakata na ye ehiafo ma ana ye wiwo mo a no mote ho ne ensem a eni ana ekoso ebi ni Frank Kujo wano eso pretumi se delicate anya dwene amoma dwuma mie no mo peja brante kokko ka che ne kota parliamenta me ka me senai ye ne bekoso oni mo aba metua ne kasoso monye very careful mo ma adwum na ho na menye politics ade wenti na me ka che mo brain se onabu kana Japan onya wo be chiwatum because police system wo ye mpipinta me ka onu ni no wo be chiwatum because of one person here wo Libya ni be kan clip na clip obia won shedan trase emfa na adwenya de eno na Libya ni beka na sa bra enie me koso no se yanhwe ne yanka ebia moa yesremo mumfa ncha ye niema bi ekoso no se ye yemfe na nsifo mo a emoa yen me cha podi fo mu gina new road abrante me cha pa me ni mudin me cha pa oni emani nyina me cha mu nyina mudwumadie efam ba bi mam 100% na yenya binuma posifo no bia se bi mpeduasa o manya tumi ni am o tumi atade ase na o mte office sa etumuni ehiafo na ebe kontokwa se die aposifo binom muni ehiafo na ebe kontokwa mi na me nkocha blanter na mi wotumi na tem nkocha blanter diska womia wo police kuro ebe saka cha me kobre bo ase wo ni tumi na nkocha obe na die civilian timi kocha ne yanku civilian I don't think far. Minti dio omo pache na say. It is a commander at the assembly message officer akaboninim and all the ma inspector akaboninim. Name do your right and you right your do. Thank you very much. Abrewatia. Oforisuo Bema mama na wase and the brofo has come. So for brofo has come. Enti manen can be. Na Oforisuo Bema asemi aye kan wo ho. Kada cho Bema oti ase Nyankopon koso afa ne kransie. Wo kan asem bi wo se panyi bi anase nipa bi a wo di bre. So yo hene se ya amanyo semu na wo di bre. Anase bia society anase mpotemu a wo bia yebu pa na sa wotena wotoso eka wonsam ye no hye wa ha mu sei wo dam ni fam na sa wo ye hwe ha esa bi aboadwan a wakwakwo hu se enema bi kwosonso wontimi ntu ho anamo wa ne ye de wasem betena fidie so anase wasem beton from memu a na wo ya ye simpa panyin obi a wo ye titire ni wa amanyoko mu obi a wasasa ohene so eyi wanim se wo pese wo gina mu as member of parliamentary aspirant e se wane papa na oho na oye DC no e wo Bia West ye friend no Bernard Jebibre wane no na ekwa akopre e wo ho na wayi wa wanim sa pese akopre di brand se ekwakwo hye edema wo manfo ne Ghana fo nyina ma ye diso na sa wo bossa bra we sei e wo potem a wanga sa no sei na kasa kire wo sometimes e ma ye ntena se ma enipa meka asam nkire ye e ma ye nya sasabi emu a ye de wonu mu kwa didi e bi wo ho age se ye de abaka wachi se kwansa na wako enye se bi atasi driver se ne ahyenkafo bi afa na o ma si kuromu a we se me na mekọ age se plosi ni ebegyina ho etenetene mo ansa na wakọ na nyi ya ho sa na Oforisuo ye kukuro mponi ni ya baso enu ameka che o se
bronkuma poni efifin poni na eso abribra egunshirani poni na tiguma koduo na be so abribra we are just party chairman kwama me kind of just because compelling party chairman to member of parliament there's a vast difference wom na ba kwa kodum na hyebadwam na wo be hyemra de am o my Ghana mu hasefo nyina Bible ne ka asem bi na ye me da wo say de wo hwa ontimi enya ne fie ye asem se wo fie a wontimi nkura no onsem fata so obedi domo anim na wan kasa kura no wadwuma mu asem kakra kura mpo no you can't solve it e be den wa solve Ghana for problem no pese aso for wonum ha no mo da dwen de ama wo no ena mra so so ebu o my Ghana mu ha se no mo no yesi mra wa ha se no mo so no ye nimra ne so some of the police officers wonum dwumadi a wonum de na bi di ne kama na kwan so ebi so de ye hwa ni mu aiza go football bo wunu ani mu ayempa asema ekuro ye mu anase o mai we mu ayete no akoya se wuni di bra bia obi ni mo ba bia o fa wonye hwe obetietia o so fa wonye gaba eti wuna woni na nya asem no se wuni obi ade adue na asem onye da kora nso ne sense sika kakra woni nsem nte no wode akwa wi ni ye de asem kokko to akodi wo so many years 10 years near da so twa kwan of also me de ma asem ba wie ye no na me ka cha Ghana prosifo asem mo hwe na emra no nya adwuma sa wo mo se wo mo adwuma die na won mo die no they are doing it with integrity ene edokra die mu die amesra wo mo won mo hwe nya ne sa ne ye ka kire your friend is saying Franco Jono ese woni mu mla won konko sua mla na adwuma na wo mo na bratia no ne ye adwuma no na sa watimi di wudin akọ sign check e di ama obi anaso obi ye na odi wudin akoye so a obetimi ato wo ntino wo e na wasa we take action against him enya bratia we say na be ye ntino wo hwe fa ne sika ma nya sa fo so ye be hwe dia family akwa so age ne sika dia ma no asi okay ye kwa computer so adwadie emra sisia Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bomu se bronyen ye bema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 ediya waso yetara 1 media na November bosome no ni de edikan na ye chro ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo ye krania ko chro wudin e wo Sompa enkransa GCB edanimu ho a wo sunyane so a ko chro wudin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo Sompa ye ni Norm Hotel no she eye bosumi du ba kono ne de dikan na dwumade no akasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode dum ye no ye de ama ekunafo yi wo de bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo no so eni anwa ne sadi si no so nyame nhyiram pa mo ya de pa na ye sika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye bi ense ye ti se mu ene yanwan so a ye beji mu amu ye bi afie atwa mu no emu adanse de mu amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi Who have they say? Syphilis, hepatitis B, chlamydia, and now do son of them show, and now stroke, and now say kidney problem, now man as attack, and now what safety, who could fear if you know how to work shot. Dank natural health complaint about mom. Miss Soba Dank Australia, your machines are would draw. I never heard it with you. Ye Uba, I feel don't count.
machine na be kire say nipa asimesi fe grow we man and I say rewe na e nipa asimesi na dey do account they will do su tata share the mawa e tu ha na sima hoto mesrew who fear ends na ho ke screen so numbers na to face see a e tu be cover dank natural health complex you betu yare so ama ho ato dank natural health complex am to fear. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankireja. Prakasa ya duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hianye pa enye prakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de prakasa powder prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okechi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prakasa powder aduane san yedru FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay yako akoya nim yamatefo ne ahwefo nyina akọ ababiem eba dwumadie wei eso odofo abrante kwa komato yemate kan komato yem pa won se sa Frankujo no koko sika no wo mo na ama MPP ko na ye unpopular wo Ghana no sankrofo we bi wo mo na ama MPP no aye unpopular no won say wo my ready say wo mo de akoma na so na ntwe no konkoma yanka koku no safo we na de party ni ko opposition no sa Frankujo no se munnimu a kakaka kambo mu a ene ye beberewu eti bia wasefo no man to aba no a MPP ko no be lusu uku on sa wo store kura untimi manage eno tie wo chairman wudi nyina no kura no unhunu so enkambo mu ni ho na kaye kan ye kan na ka kira MPP o mu free nkran yesi abrante so akonwa no so ne a reshuffle no reshuffle in Ghana na Ghana no kwa na ekọ bekọ akọpem je kwan na asi epem na nya accident nyina na ekoda konfo no che no bi ahwe ne ho yade onse de chairman ma ho no hede wo ye yansanfa mpinka ho bia wasefo mo tum hofuo Frankujo no wo jejemo kokumo hwe apo a wabo abrantie on supply no sika na bedi ho kosi enkosi koda chese wa ban na wo so nyesa sa na ya no mo ye no aposifo no nyina asuro no na e chairman obamia transfer
me ko ka positive asema menka ena menka o masem ne anu timpanifo mmerem no omanya branti sika ma no MPP fo no mo nsode na Frankudwo no on sem fata so e kandifo titi pani ko akoma to yam so so wontua ye behu kwan ye befa so why ko akoma to yam me ka se me keka ha na makaka akotra hye what am I say sim obi ankasa na no MPP ni bi a ono no sika bi hu asa wo frɛ no wo petum die sa no wo kai Dennis Kwakwa waji obi ti me classmate no na say aso die wo kai abrantie bi ono so oja MPP ni bi ono so apani bi wo de chem so ho baby side oji obi waji obi sika pesi na wo frɛ no watima yai masa ya bekasa o don peso mo ye bi omonye aji obi no ma ajama no store agu fa no nyoma mana kosi ko tese mo aban na wo so ye che mo nche yakoka mama yenka ebrade yesrewa mamobo pani nyame be ni ye wate usika no zabeka your destination travel services yakonya kohwe akwantu kwan ye yakwantu musem no ehu hie pa your destination travel services akwantu sempa de yemfa nkoda no no ene betumi aboyen ama yatumi atukwan kama eye broni krom fa hen na wotumi wontumi emfa wonko your destination travel services wono ene kotofoforo wa ba nsuo mu na wode omanfo etukwan yenko wasokoma poni asokoma borua bank no ene di enhwani mu obo semense ba clinic pe yenko na yakwantu sem yemfa enkoda your destination travel services wono ene betumi agye visa no edi ama na watumi etukwa akobroni krom na akopesika ba 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 748767 yeko neafi akontu sem enko dano yene true wealth ebetwetwe nkomo se efri se yade asempa de yagye se true wealth ene betumi ede akoda no no aboye ewo kwa bi so de waba no anya atrase panipa memo akwa aba da me ba cha me je so empom te say acha me adom ye no okay moto moboase abrante no se yankata nanim moto moboase yane true wealth ntwetwe nkomo emra sesi a mpiaro no ababa begina eno true wealth products or the true wealth vision capsules abadwa so eno ho adanse ena ye baba bedi panipa memo akwaba meju so defo bibi aboko de na true wealth vision capsules o manfo dodo no na edim ho adanse na ye ade a esa me eye me nwanwa na amanfo eka ho asem se wani yade pa de true wealth otimitene te eno na ye me nwanwa pa na so ye te say true wealth wo ba no obibi aboko de o nyankopon adom okay ye monkomo true wealth ade ne de ntina mo se amanfo mra mo akache mo betumi aso ya de odefo ma memfa nchiama ahwefo ne atifo nyina na yemfa aseda so matwedi ampo nyankopon fi se wona akra bedu sampon suwe eye true wealth nkomo ne ibedi na ye bebo ayaresa kwan ato ama de yare adane hankrase mikumu no yetimi etu ase de kudekudi ama no sede wo hya ase kan no mani giye pa kire se yade a edini penya na manipa o kane bubu aprese wo neoma eye wani kane na dum enti ena true word for yakofa enupa ede free India memo abakruma se yede sanfon yade yede funtum yade yede dadan yade tu yade ase eti uyo bi a wani wo hawa ba ho na wo doctor ka cho se ni daso asa ye de eni daso nyansa ma efri se ye wadu pa e ba betu sa yade na se dekudekudi ayede e di ama enu ti true word for e di no bebre na badwa ma so ne ye di nkomotiawa ni nyina ne se ye di true word vision capsules aba obi anani wo haw abo atenase wo so empempin se mpanifo hia wo dwabo ase etime ka se oh we mu ye ni ntini o mu ne di dwabo ni mu akotene saa so wo da sani bia wani ye wontini wo ho abroni kan optic nerve na saa wani ntini no ene di akotene bua mu wani no etimi hu ade yie na de ho nkrato akoma wa adwene se wani no we na hu na ade ni se na bosu ti se ne tie na saa ani ntini no bia wusi so no woni wukunu dofo bi nya asem eti utiribo bibi mu anase obi bo wasum okọ hospital doctor ka cho se pressure aba wani ntini so obi a pressure aba na ntini so bia the probability say wani no
o kania bedum anase se de kane na osi hu na de no hu ni se bi wo no eh high eti se utie me sabre wako hospital doctor catch o se wo de no pressure na ba woni so a de ma sa pressure ne ba ni se woni ntini ne ho aka se won saka true word for friend vision capsules a eno na ba be sisi woni ntini no na ma hoden atimi abamu ama sa yade aba woni so a kane hu na de yie na hu na de bio no atimi abete woni ni so mo hu na de yie pa ebi so obi wo ho no ade ben no a ohunu wa chiri obi wo so a ade no wa chiri ohunu se ben no eno na obi wo no amana kora da hokora prekope no wa fira tum bomodin asesa wo hawe ene didi mu manipa eduni pompon so ma no ni kane an kora ye dai adum onipa bia woni no eya na broni every bi retina eno na boa na eso pranuani nru ahodo di moja ehia eba woni ne so na etimi aboa ma woni no ohunu ade yi eti se pressure eba woni ntini ne so a sa retina no so fa woni ntini ni mu na akwako mia sa ye ka ne se retina no emma enwaniru ahia no etimi ma woni ne so etibire bia bense wodi no ahya ase ye ko obu an ni ahya ase aprusu obu no ma woda sore na ni timi twa nkyene saa obu okura doctor tibi ka chen se ba bia duro no se wa hwe kura etebebe woni so ne nyina ye woni ntini ne ho aka no eti utie me sabre na se woni ohaw bia baso se wo hwe ade aye kusu ama wo hospital doctor ka che se wo de ne pressure ade ben wa wo hu ni ade wa kire susu a na ye wo se ben wa bomodin ase wo be ko ba bi etunduru na wo ho true word for friend vision capsules eno na be bo na sisi woni no na tu ohaw bia abo atense woni no so bomodin afa number yi na se ebie din no e kire wo so a wa frɛ ne a kire ba bia benya duro no bi number ne 0558 72 43 02 0558 72 43 02 and 0206 59 5707 obusuya ni nyina ne se onipa bia no akwa ho san hia mo dasani na o numaduru a ebo asiesie wani ntini no ye drum pomponso bi a wodasani etobire bi a omo wo aposo hawo no na aposo edwa no wa hawo bi aba na aposo wogene ho anie no eya na edurubire bi sia no ho hia won pa fise sinsu ne to sinsu ne twini ti a na akoda no wa hawo pa nanso so true word for bo ade ada romanti ye no medical ka se di free India mem ene ade abakuru ma se opo man pa omo nuru a ahaban nuru ye keka bom na omo nim de te se American Society of Hematology for agya tumwa India for enu ntina true word for enu e de baye no obi wo apostle haw ukotodwe wa haw bia bam obi wo no osore na otonchia utimi se ukotodwe no wategegra wom emu ato na saade no haw ekofa ba ne se onipa bia no onan anase ba bia wapo joint hia no dompe mienu hia no boni fre bibi o ligament intendant eno no wo kas ayi untini no na sa entini no se eduru ba bia etimi ya mre ena woda sani bia so ba bia dompe ebehia no ye fre bibi cartilage ye gregre wo hye ho na sa cartilage no eduru ba bi na wodi ye adwuma dum pomponso be etimi we eserve as a cushion eboa se be ya dompe ni timi nya dai enkansi ani enti se wo de no dompe no akansi ani a itimi se o cartilage no gregre no are se won saka true word for no joint fortisa eno na eba be sisi o ligament intendant eye untini na eboa ema onipa bia ba bia wapo udompe mienu hye timi diafu sane no ebetimi aboa na revive ne back na esa nya hoden sonko ena afesu se o cartilage na egregre na hwea eno so be boa na asa restore ne back eti joint fortis ya duro bia obi a ne kotodwe o hawabem osisi o hawabem waposo wachiri kase wachiri bremu won saka joint fortis ni bia ebeboa pa na siesie ama dompemu hawo no enyina asietimi atu wo ye dwadini ba se wo yo hyenkani wo tena se cha utimi se usisimu dwaw utimi se waposo dwaw utimi se ukotodwe emu ya woja wo ye boboni abomodin a se obeko ba bi etu aduro bia so petru word for no joint fortis enu ni aduro betimi aboawo na tu wo hawo ye waposo e dia mawo dog I think say ye wo adanse ahodo pi wo hodo mo a ebi no madi afa ho tinti adanse no so ne yenhwe me kwa na mkwa no say true word no say true word no say there be true word me no mji achinya no say no ano no say onom ye no last time be 1 week and 1.5 weeks ni call doctor no didn't call a lab or hwe na ni ano ayina be fom pa o
ene but one kan je ne say aduro bi no onom no say ye ho no aduro no so onim say sa true vision capsules no na di ma kwa mesre ne say herbal drugs na say nro na enye orthodox nro no nye prekupe na ye adwuma e sha say ewura akwanum organs no ma clear say finin na ma yade ba eyi ni kakran ne yi ni wi a azena fi attack yade no ifini wo mu antime nya adwuma tinye say wonom ba akwan na wawi ana mienu koso nom na benya ho mfaso ena no so any residual effect bia sa herbal nro no timi samanfo why to miensa na bre no and say kwa ma aka miensa egu ha and the mesia kutubi tie dia ye duro timi samanfo why me dia no na manu so ye mi wisi da bia na te se de ebo efi meni so na me call hospital timi kwa na doctor na che me say glaucoma nkuro bi mi so dia re ho pa na me say glaucoma aduro bi no ha be tuma me na ko na doctor anko aka che me say duro no ibe gusu sa ko sumi nkwa na nyina timi gusu sa dia meni no enkaka nsema timi gusu amaya be mfi mi ni na Katre mpacho eye good pa minum ye no eye ma me hu ade fine eye pa nye se eye boa eye ampa manum bi nti na America no to ma hu difference bebre ma hu difference first no a mani so ye me hu no eye me wusu no kesi ajai na nke proof so ni nyina ajai me de for the Kasapi Ebri Konkonuri. Near a pass dear no a correct because now Mrs. Muaya Meshishimi, but me started say me fa a year back cram no a full you know a cancer container no me your keep the metal cost me fa. Okay, we a dance the Lubia on wako true worth no omo edi eduna no nam. Eduna no nam panipa ye branu ntino ye nkyere ye kyira kwa ne fa ye ma no entudwa mundo na no nam pa me show bi enkran se osunum bia obedi ho dance okay na ma memfa number no entudwa number ne 0558 72 43 02 0558 72 43 02 and 020 65 95 707 odofo said the yade no apompon duro bia no nyani da so se osefo na twadua no so na wontu ase a ani da so ma no fefeem yade no asibe to true word for other romenti yankopon beboa no okay pani ye beda se na wotwe se na ye besa hia true word vision na mote wo monka no omo the true word product abedwa so na etu yade ase odofo etu yade ase said the omunuro no esitie no anonam anohye papa ye call true word omo enuro no ano enam papa na wotwe se ne ye no obese hia eno ti omo ma no frɛ wo mo na adansedie enso enkoso ema ewo abrabom de wo ba no anya atrase panipa me mo akwa ababiem e ba cho mejo so da bibia boko de cho nyame adom boko udin de say e ba cho midin bibi ntine midin besie edin ye ne na ye adwuma ewo ha wakosam ne say a wo se ye komoa da me pa cho spiritual married na hamena mama de bai o wari obi wo hunhun mu me pa chan okay sana na ne ka ma ko homa on fa ne sa ana ha o hame hame tete me pa say na ye wo ama me ma yo enyina so me be ma tiko awu me ba chan me ba chan da obe ma na awu ba chan da adia ba na wuhu ma wuhu se obe ma na tiko de mi hu no na first na me so da ya na nsuo na ni me di asi e wo me da yam me so da ya na makogina nsuo ano na ma hu se kawa afri me nsa ato nsuo no ba me prese me kwa ko yi kawa na afri nsuo no but me ntimi enko yi kawa no but nsuo no de kawa no ko ya na hunhum na ahye kawa no anase honam hye kawa na aso da ya hunhum ba honam de me hye kawa me ba cho me ho arenti me hye kawa na je se hunhum de waware
yeah enti ya na so da ya na oba hu oba na me so da na me no oba ahia na e wodayem but e free ne nofo soro ne nofo e kosoro de hu no but na se de hu ya na ye ode and no credit e ba ko obi a wo spiritual marry bia be ka say hu mu na no ani je won pa because me ne da na like me van say one ne de o no shia say wo no da one obeda but first round ne de one obeda but second ne de on ma kwan o ma ne na on ma kwan na wo so person ne da da there sa na me be ma so le wo huhu but dia na ye me ya so ade be chino na hu no hwe but ade be chino ma hu say me so me obi a me da me share box am nya me ho sa na ade be chino na me box am nyina afo enti akoba ne sa ya wo ye wa adwen se hu oba physical wa sibi pepen ma sibi pe but because of situation wo munti na ma me come ho nkoma ho ade ne course an enti I say me ni aniji bia wo ma ho sa sesi ya me ne wo kasai obema no ekọ off me ba chan enye adwuma ba chan da odwon so fa wa adiem yeah then ade etimi ya no dwon so no nko ba chan na sesi ya ni suo die odwon so fam oda hunhum no utimi no baada hunhum de me be ma timi sole ma me ne da one ne da first round second round on ma kwan but esa na eyam ya ne gina so sa na ya ekoba sa no tie ben na onipadua no ye wo okay eba sa ne de ma numu ndra try nsuminya ano ye bia because me kaze baby am wura ne ndra ma no pa de I was saying kaminya solution to this problem but na wako okay me ko mai bi ho okay woye die ni dunsuni na wako konfo ho pen konfo okay konfo ne ya dunsufo ne ana me hunu ameso kakra yeah but de mo mutin haba pa no konfo tukosua kuta bodua no won do kura bodua konfo no benifo ni bia okay yeah ti me kwa amwa wa amwa me akire o ka je me top play kwa wonyem but ade akire no afafo afa wasa ye dai me top play kwa wonyem no mfanya ama me na wayi ne ma no na ade akire no afafo afrem ze wa fro bu wo o fro obi ama ode aboa na ba ma ode aya amamre na adwona nti me nkotua 30 million no on van command nipa na woko na preko no watoto no guja so me buza nze no obi a me de ma asema ba wo ye ama me no wo preko ne ba ya wa mama hu no amamre no so wa ya wa mama hu na wo ka se me nkotua 30 million de na ase a kire se ndi me man fi no man san ko hobi wawo me ba cha David oba so ni unchan me ba cha David da na honhom wiase no wafo oba pen ani suo no wafo oba pen ani suo no ma fa oba pen but eduru we no who say me amagu me ho ani ma ase oh adai yeah was me be mind me answer am me na to nti oba no kra okọ ye nyina ye tie ko ye ni woman yeah oh na so ye ni wo ni free ho a spiritual marriage na ba no we di fie sen okay yeah me check her na dey almost by 6 years ni 6 years yeah okay pensu bi na memra sisi awate e ba che da okay Osborge Enterprise or frewo Osborge say TV papa home use any brand new or the free UK abrochimem and aba Samsung LG Philips sa TV no and papa was me can say we dey hotel TV and store reject and the free UK eba and na make am for the amount sa TV no na agrada dwesi kura no a utumi say enye hwe if say papa kwasi buroni and anonsa anono no wo abu akwa one twene bu akodua JHS no and di hwe ni mu Dr. Mensa Astown taxi rank wo ubehunu ewo ho or retail any who say enyina ewo ho yenko Osborge Enterprise no ene be man quality TV pa na yatumi ahwe ni abusua no so emu ayede trader chako pada yemfa tete atempo no so se yem keka
anaasɛ poison asɛm paada a traded charcoal powder cholesterol no ɛyɛ adwo funa boso adwo nipadua na boso ɛno ɛnema blood pressure no ɛba no traded charcoal powder so okɔbɔ duro ɛwɔ afuo mu a dikanum traded charcoal powder anum wia bo traded charcoal powder na nika sɛm ɛwɔ mu sɛ wo deɛ obɛma na ɛyɛ adwuma obɛman ɛyɛ adwuma na wo sa akɔpɛ extra energy na wo to aduro nom sɛ bɛgyina so peme na wa mo ba na hu sɛ yes wo ne bɛma no dia sɛ wo di ye udwuma no wia no traded charcoal powder na enyi bibia aka nipadua ni mu adaachi bi no obeyan susuanso no efrim asokɔ ma pɔne Pentecost no ɛna bɛn ho yɛnto traded charcoal powder ɛwɔ Freddy Menseba Dani Heba Apidan Kolnageba ɛne Misty Heba Blazer Rokwa ubenya biato 0243943413 0243943413 yɛnkɔ ne koto traded charcoal powder Dr. KKB Heba Center Dr. KKB se menka cho sɛ yɛntrim yadeɛ paadia sɛ yɛntrim Dr. KKB ɛbɛma entrim mu ada hɔ wɔdɔfo yadeɛ bɛ na de ko KKB Heba Center ontumi entuase emfama na wɔse bramiento nkyea ɛno na yɛmɛ de no bramiento nkyea sɛ diabetes no ne kuro atɔw de a ɛmfa sika ma yɛnto nkyea ekuro no wu na siase ekotwa na akɔfo no kyea gyan emientwa na no fabra Dr. KKB Heba Center na afi yɛnto nkyea yadeɛ bɛyi ɛna de ba Dr. KKB Heba Center ontumi emwa ɔdɔfo wɔ so wɔyɛ adwuma fiti adwoada kosi memene da twan anopa no wɔtwe kosi anwumere nunum Kumasi a ubehu Dr. KKB Heba Center ɛwɔ Melcom so amehya assembly no akiri hɔ a ɛhɔ ɛna abehu no tema committee 25 afu Kenya se number 2 behu no Otachiman Accra Woja Oudberia ubehu Dr. KKB Heba Center 0557 346 080 0557 346-080 and 0246-716-982 0246-716-982 Dr. KKB Heba Center wofrau odofo yenko na yenko tu kwan express group say yenko na yaba abrochire yenko na yaba visa wo visa abrochire nyina ne visa no na wo ko Canada US UK is Australia New Zealand Germany dia ye konya kosua dia na se ye koya adwuma wa abrochire dia express group yenko na se ye kwa kosua dia ne ye koya nso hebi na bobekwa kobo digini na tata so na beba ne de doctor account din ho dia express group ono na etumi ede wa koburi krom ama watumi akosua dia Kumasi Accra Tema Islegon Takra de sunya ne tamale bibia ni express group onye na wo ho 0249 000 0249 000 express group wo frew odofo Sompa sika promo Sompa sika promo Sompa sika odofo 5 cedi po twabi wo dwumadie ni so twabi ewo dwumadie ni so short code no *256* 3# na ubedisi kapoduo pa se Asem Mpe Nipa dwumadie na nwumre hwa twabi ne mobo emfama ne disi kapoduo pa Dankeba complex odofo ama mene wan se yade nipa benya wana yade ni nyina ye Dankeba complex yankonye kotu yade na se se nipa benya wana yade dia emma yade emma nipa nsiri wo ye property number 2 one City Life Hybrid School no ene ben ho yankonye kotu yade ase wochna dank ye adwuma enu papa ene odi tu yade ase ne mfidie pa so de Dankeba complex owo bi papa wochna danka trase yenko niekotu yade na se ewo party number 2 na dance amanfo edifa danke no ko na so ekodia dance efiri se onfa wo yade enko ensai emfa emmafie dabia dada 0266 593 330 0266 593 330 and 0244 017556 0244 017556 Dankeba complex hey odofo yenko digwa ye konya kodigwa wo China mem we miritetetetetia chocolate luxury for Kumasi no baba betro kwan yo befa so a wo bedigwa odofo 5 days 6 days na enwoma wa kra free China no ba no wo se men kan cho se de be phone accessories ana entoma na wakra enwi na wo kra empempra de jiwari wo kire o ankasa
wo kra free China was yi 500 Ghana cedi na dwumadi bo ifo ahushem wankasa bedi dwa na ansa na obetumi anu wadi nkomo papa bi no was 27 28 ya anopan no dru ekodumienu so na dwumadi no ode ehhese so October busum ya na meka ho no odofo was je number no frɛ no wani je ho ko a na woni wo twetwe nkomo kama no wonche no kira kwan kwan obefa so na ne China obekɔ China akodidwa chocolate luxury kumase odinani akyere ha wodofo yɛfa wo moma no 0535 017821 0535 017821 ana 0508 93 1230 0508 93 1230 yenko na yenne chocolate luxury enko ne kodidwa kama pani eti sesia no se woni woba no eda na empo obema no entumi ensode se woni woba no da de tosumienu na oma woni ne nabiem na saade ne ye oya enya sunsuanso bi woni padua no so ana na make say enya sunsuanso ma hunam fam de me be man ntimi sorry eno ni sunsuanso na chan na sesi ade na apese ye ma wo ntina me dia ba be dam say emwa mo betimi de aboa me na mo de aboa me na sa sunsumu nda ni nyina atriko ense wunwuma asem edwuma because meduma aye basa ena ska to me nsam a me de fight for yare and but me nya ayibia na skanash na che say sewu sika ba de ba ko no say me sun da ebi ma omo che me ska bi wo honhom dairum but ade a chien na adane pane me ensa I no kra me try da me phone so to buase adane pane me ensa me ba chan e chan de betu TV no so ochina ubinya resource wa fidie we so e wo se chan yenyu obi ma no hwe kama na ahoto enti man pane no wo phone no so pane no wo phone no so na chan yenyin kire wiase nyina sunsumu na yeso ya asem o ya asem omuno sima baako isanse wochina ye bekọ ye ni we dey banchi case ni mo manya banchi case sa on se no hwe mai abai pa mi nwa bai mai abai to na ntu ne se be ukosia ni mane nkwa ya de ne ko ofu ha dwen so wudi fufu no so mo akọ mo na wani je so because obai mani wo na ye se tu fufu so den wani je so pa but ye be hwe saade we na ye kan mesre wo mo ye sa no ma we no se wuntimi agyae ko fa preko a wonyam ne ade mamen ka se we akwankyere okay aya akwankyere ofosu ye fa pompra o cha ye be na me ya do mo kyera papa bena ofosu sa ankrofo no mo ye sa no mo nyae omo ma chi huhumu edi amanforo mo nyae ye pesa ade abranti boni be na waye wa won hye ne kawa o mo no chop money o se kawa no wa de wo huhumu na se wa woro abranti ka to wa woro to atwe o hu esa woro to ntu nim eti wa jo ka wa de ya wa ne sei na che se be marine spirit you tell the no dre so na afi su kwa se wo wi no huhumu a obe hunamani a mane ntina ntanum kakra ya be o so ma hunamani de wakuno ba ko pe aden dia mono yen kamoni fa sa ho mane kokoto wada wo mana ablato obro okay mami tia afoso be ma ya asemo kawa ne de ode kwhye obi wonsuom ntina nipa no wonsuom se we nipa so honhum wonsuom na oje kawa na ode ahyere ntino nyame ya adomo a wo kyena de ye behwe atoa so na baabi a wose ye de ne mafama otimi nya na hoto ene na somdwe no ne nsa etimi akanto foso be ma to asoma ye asem na yenkɔ homa so abranti asem die yenyi sa power ne to na yenkɔ MPP chairman Frankujo no koko sika na ono de MPP na bɔ ne wansafo hene edi nyoma nsem fra wo kuro ni so no bia west wono we yesi ekoto abama no 0551 0551 0548 0548 hello
Hello. Odin baby a free. Your friend, Bishop. Bishop kasa free he. And the kasa free Kumasi. Yentiu. And yeah. And some people and some people home now. I'm not clear. It's crowd. If the Kumasi is the full Kumasi, I'm not going to Papa, the police is very bad. You know, when you want to go back to the last one, what I want to not so long. So, we are about hello. Osei? Yee. Osei? Yee. Yankoya name. Over, sorry, Nigeria when they build the contract, papa. Over. If you know better something, seven to a machine that Tommy Wash. Na me. Over here. Then no book, Kuku say, your friends say, no, no machine. Over me to a damn white man, I mean you. Francujo. Oh, and call 4 weeks to Gumihano. Over has meant and call on the bed 10 bus, 5 bus. Oh, dear, go out, go see everybody behind the bus. That receipt did ya dance yet, just say. Attachment is a didn't one over the year. Who near some car? How the Americano? Now, when on our Sompa, so when you're sick, no. What was that the other day? Over what Chaka? I don't know again what you say. What you make? I'm for I don't know, smash up one number. See, Monsieur, you won't go for Kuma. The baby when you be Timino, Obiat, hello. Hello. It's after good news. My just so my met young queen. What's the name? Adumo. Thank you. I went for now more kind of meaning her past. I don't know. Meaning the past. Na mine. Or you see for past. Sir? I now was maybe my car is not the car, no offense. What the party can of French confirm? Watch na etna ye befrewo. Ye ne ne de free chine ko nyina bia ho. Hello. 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 Odin baby afrefre. Hello. Oforisuo. Ye yanko yanim. Unu ya bema na konda ni o tapaboto ase. Matonka. Oforisuo me MPP ni o. Me deputy youth organizer ma bi akoye constituency. Okay. Na me ti me nua no mo bi mu nyama o mo ye edi gu party ne ni mu ase. Kakera ka na ese party no. Omo ana the party ni koma yanka ko twenty. Ai. Ni omo ye no matter because of position ti obinya position ketu bi ya o pese o use no di intimidate ni nua na so o se mo say ya pato e na di mu akodu baby a moduru no nti ye sere mo always boy ni se kama no di. Okay. Hello. He can be a wo o pese na se ka onka no ko boys kana man. Okay. Hello last caller. Hello. Yeti o Mpe Nipa Odin baby afrefi. This will make a fluency of also. Yeti o. Oforisuo na Ghana and I could see. Omo the party some no say o man no. Say o man dey here say obi happen o you. Now what the party car ko border no ko fam mo beton no wanya sika bubiri e mema na mpo mo mpa adwuma enya adwuma nya so mo mpa adwuma. Mo sorry am ka say yan to about mam na mo ko. No obi ne kuma ntwi. Nti ni pa we ndi to about the mam. Ombeto amano se ukreska ani kwazo motomano na sabi ye mai again na ho pani bi wa sabi wa ani kwazo to okay baby akeka ko no ahwe ya wanu akoye ya enti yenhwe party sem ni ye na omunya so de party ni se Ghana no hwede papa yaye abrante ya kwa akobobra ne namu nyina bubu afa na nyame apagya no ye bie store amano broni amani ska zo mfa ma ya adwuma waje check no se akoda bi akofa de bae onu woni akoda abai obenya safo yebu ne be ewo bia west ho mo fa kandifo bia sabia kusabia nyado o mo adwinim edo na mo fa party ni hye o mo nsa ni obi ne kuma ntwi
Mona mama party na you unpopular and you did peniphobia down on them. Sankrofo we, Kiakan and a came free kind. Yes, a sorry for this so. Guasefo. I brought you. Of also, for happy birthday in Confirma, Abigail Adabo, Dudwana Freno, Mame Bedu Ketchre. Oye on monya for Francis Menu Adaboya wano ye mrashebedweni edema adesha ya omo ahafo no south east about one pesia so asante mantama senom ono ankasa ne ba preko peno no ene ya wawoda abi o papa so ma happy birthday was so na abusua ne nyina edo papa ye nyamepa ena wo sre ede ama Onyankopon koso a ema ne nhirabo so no empete ngo so no fonfra adomo enko adom nyiche ya ahoden ne apomden wom ena wo sre free trading apobasa ya dom ho ede ama wonti ketwe happy birthday to you so ena happy birthday so nonko kwode ama officer Emmanuel Dakwa Oye senior warrant officer Ewo Ghana Army mu wey efri Mr. Adomako Samuel ya waye CEO Edema Narrowlight International Company Limited eni enua bema ye friend Kwame ono sudi ni dwuma ewo TV3 officer omonse ene ye wawodente no nyamepa eno was ready ama nyameba boso nonko ena was ready ama wo se Nyankopon fonfra adomo kwa adomo no manyicha ahoden ni apomden wom enyo chefa happy birthday to you na we say so ye Lois Adom entry Esther International School Complex ena okwa we free ne mame Madam Victoria Baje and Che ena Erbent Lois o mame ese odo papa ye wasi Nyankopon koso enhra wo enkranza no mo nyiche ya ahoden ni apomdo nyansa ne nimde ya ebuso enya wo dia happy birthday to you de wo twato no eye okatachie owusu Alexander happy belated birthday to you way and so if you runs Pastor Kashia ya no sudi ni dwuma ewo nananom FM ya no so go so Lion Yard host no also ma happy belated birthday Nyankopon koso a no ma na dom no eno so enfama ofofra dom nkwa adomo na enepa eboa ma brabo kwankan no enya wo chefa ya ma happy belated birthday yes sorry so yam se papa mo atena se nemom Asem Mpe Nipa pese ne ye kasa 0546 883287 and 0243 585878 and 0552 095593 emu bia be free bia no ye bejo so fo so yenko okay yes so dia called the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens and Apostle Alese Champo for no